Ago. Mema wako abadebati ti obi kan dwumadi so. Ya sanga hia bio. Ya refi nhoma fofrase. Eye Mpuaasa Ntiamoa. Nanso nsa na yebefi ase no. Me de aseda kesima cdfi.net so nga boy na yedi dwumadi rebel. cdfi.net ya baifu bia bia wodigwa. Sa wo pese wo ton niema. Twa niema ni fonini fakobu cdfi.net. Wonga wo beto no befro we ni wedi nsa wo so. Wonso wo pese wo to ade a na watna wo fi watna office yujo wo ho na ko cdfi.net ko pense niema na ewo ho nimu na woni ogwadini no nkasa. Media sada kese mamu amuhwe dwumadi nyina michia ora Samuel Fosuban Alfred James Mensa michia wo yo yemfi ase Mpuaasa Ntiamoa yi ora Owusu Koranteŋ ena ocherewe no afi apem ahankron aduonum 1950 yenhwe mu nsemwe eye goru nti o se egoro no munipa horo Kofi Ntiamoa Akosia Nyantachiwa oye Ntiamoa yere Kwesi Koranteŋ Ntiamoa abanoma Nkwantabisa Ntiamoa damfo Ntomo Nkwantabisa yere aberima bi ade epena na na Owusu achim beebia ne ha hene Opoku ahwene oye ochiame Kwaku dampare oye ochiame Ankobia hene sana hene edum hene Openyi odikan openyi otoso ebien openyi otoso ebiesa ofuasoafo ahenkwa odikan ahenkwa otoso ebien openyi kakari oye Nyantachiwa nenina kwa mesetre oye Ntiamoa neja ofosu hene Nyantachiwa wofa obrema owuo ena Kwaku Boateng woye ofosu hene namfo Mpuaasa Ntiamoa ade edikan ofa a edikan Anopa Kofi Ntiamoa sini dampan mu wo enhu ntem Ntiamoa mi Kofi Ntiamoa parani me na wie mi seyi nanu yara a nkoa ne mfena ebomi so ofie ha yi me na no somafu pa abomi yi amparo hia nhyeda impanyi kan ya wonwa eno wa kosua Nyantachiwa gwawe awie aka kakra bi no wa begina mi so se orije gwa asusika nso no kosem na yede Mpuaasa ebi mo me ho anye ye nede akosua nya hu mi ntwom Nyantachiwa we gwa sakra Owura fatumu ya kanchi bi a me ade kogwa aso Kofi she asawo ni dile Ntiamoa oka wona no brewo manka oya ne ho se wonte Nyantachiwa asan na wona me na wo kasa no Ntiamoa minim sa wo na me na ye kasa wo se den Nyantachiwa yo wo de tran ho ya wo simpa preko fa waso ya wo mensara mi se wo ni di ne Ntiamoa mi ni di dan wo so mi di ebuada Nyantachiwa enti wo di po na wo si ho sei wo re efise wo ma mi gwa asusika ne ade chi ye ne o mi di yentem na mi pentem Ntiamoa akosua no kwasem na yede na de hwe ne mi ho enti pomodin bon hu gumu ne Nyantachiwa oboni tinko sa dia woka wuni bi na me wo bi me de mi kofa ne he efu a wada wa pai bia ma me so ana se dwetri bi a wabọ me so endi neje ye nyina ebuada wo fie ha Ntiamoa akosua tọwbo ase na kaide bi maye bi pen o ne nentia Nyantachiwa waye bi pen den na waya ma me pen infrihie soni intamesinga na dukupo wato bia ma me pen wuni sikanu bia ye komom na nkika eyi nkra infa njime bufuwa no pay wudi temu no wuni won a wuni wondi osan na echi koden Ntiamoa me na kosua tutu mefu wase ma me seyi wuni sika wasem sara akwesi budi Kwesi Koranteŋ kanana
na kwasi Koranteŋ na mete ne kasa wo mfichiri hoyi kwasi Koranteŋ eja ofi mfichiri hoba Ntiamoa nti mfichiri hala na wo na mefra wo na wunye misu yi Koranteŋ mante Ntiamoa wo de fa ne sara hwampoma na no mebua no da ho fa breme na ka che wo na se mi se onche meta no kakra Koranteŋ ko odan ho osan ba a okura ebua no a taa biara nka ho Koranteŋ ebrebua no ni ode hyenensa mi na se taa no ne eka yara na nere anyumre wo fa no me no Ntiamoa ko mukasi hijabra me na me fa ntoso me nom no sara Koranteŋ ko hijaba Ntiamoa de to na ebua no so nom nyantachiwa ensuma bofa no saa na de chi onidie nia wutie du yi wo ne so ba ankensen wo Ntiamoa enfo ba ntwa Mpuaasa na enye odoma nkuma wu ntia anka me ba kofi sechere sin kwasi Koranteŋ ofa ne daade fa mfichiri se okosew nyantachiwa kwasi eye no suma wo saa nko wo hu tam titi yi enye wo se wefra na odom bra wo ne efra wo ya anka sese wo daade jaw impre no si ne ni ase bra wo no den asem na aberima ado nyantachiwa oni pa ho aberima me na akosi amache nyantachiwa ya me de aberima me pa o chere genti ama ho nyantachiwa anke den aberima anka me na se mi beje ni teku woni nche mre no nyantachiwa ho fichiri horiso ne daade kwasi woni ne nkona na nkasa nko hu no Koranteŋ ne aberima no ko ade achie bia onipa mu no ade achie se wodi ne so across ma do bedan ne karani ko se oberima oti se epode wo ware na osopa na wo sopa wo mfafu mu aware bone de na efenim se wodi sijawo me kusa wo metrim Koranteŋ nko sangba moko no se den Koranteŋ asa nko na ya obeba be hu na abrewa nyantachiwa ejiara kose sorry for pampa no mayen kope brody moto bi mebo no ampesi ndi moho ahana ofan a edikan ebesi da yebe hia no yede de etoso abien ebeto aso chewa dream fan sama esisi hu ewo adwenkyerɛ bia ho eya kai say wo be like wo be subscribe Mr. wo subscribe abodon na ewo ho no na yede sinini to ho a wanya bia hwe nya sa yede sinini to ho a wonhu efe fesini him na wo namfo no no so wonhwe bi yo yemfansi hey makramo